tia na waten waso no watie bi afi wo nso a afi na ase wonam kwan so a wo ba befa enne na ye to pono num no ana ye to munura safo ano e wa ba sara ho enti wo de oba front desk ho na obu se ho asem na wo kirekire omu a obehunu de ekọ ene se ya to mu nyina chi no se de Kristo kan ye wono kwan no kure no nkwa no protocol enti shananso na fa woni kire Sompa fie ha na fe on submit yen so submit ne tem ni ntimi nye draw no e da fie da na draw no beba so Sompa na yede enam anopai o ma ya abra Anapaya na the miso fruit drink ni bi ahye mofra no school bag ni mu e de ama wo sese de e miso no na nkwala ne num obehu no bi kita mango obehu no bi nso ekita mixed fruit ensa no hote na ye akono nso eboa e ma nkwala no wo ma adwen mu etumi bie prekope eno e na kire se ahoden soronko kra e wo miso fruit drink ni mu ye de nuaba hodo a eboa ma nkwala enyini from e na ahye mu ma enu ntisa wanfa mana wobehu anu akosuku mu ho no akogye no yonko de baby a shops ahodo eben obi a obenya miso fruit drink ni bi ato openo dodo etu a aya no akofa ko presto ho ana sempo Sompa FM fikesi mu ha sei oba ha wobenya anundie yi bi na wonso wagye e de akosifie sanso na Mexa 5G energy drink no eboa ama ya hoden sonko ne ade akọ ye nnwuma so ebi anaka na wo kan edwem na wotie ebi a wo pamade edwem a wo ye no ehia hoden sonko bi se de be ya wo be ya aboa wo customers na omo nso ani atumi agye ya de jensen na ye yo grapefruit enso mu bi akakaduro ka ho guarana nso hye mu bi enu ti wa hwe energy drink a ye de fruit asan ye edamufu a wobepie mu e wo Sompa efemfikesi mu ha se ya wobenya nsamienu bi ato ye miso fruit drink no ene Mexa 5G energy drink ni bi ato edia kofi abawa Sara wono no oyo ba so na woda no obehwe kama ama wonso wanya ochefa wonya ochefa no ya na onua wama waseda aye dodo asen wadesre ene nti anopai oda so de ye minim so de na ase ma awurade ode na ase ma no no ya ba bedru fidue mu ha ene yokuada midweek sa na ye bonus anu penimfo betena se omo abobo nsem no ho sanse ne eda pono so enya asemwa besepa ne kwani mahaban eno nso banyansafo ene tase ene nti ene wo mo betase bia na obenu wo mene mu kakra ho no yemfa aseda no maseda plaza kane ne ni se American Goose nko an wo kraba se Japan Dubai Turkey ene UK no nyina de ka ho afi Ghana de next product ne nyina bi nso ho wo hia nso e wonto amu ana akọ saa na de wo sachet mu nso ubenya aseda plaza on 21st clinic na boss wo Nkoranza Victory Bank ne hwe ne mu oba perika ho 0552 289 822 oba bedamase anapeka ya ho awoye social media platforms ahodo no so Sompa 90.7 udru Facebook ayi no na abebo de ahye search bar ni mu se wo hu ya anyoma miensa na obeye like page no no waja comment awase no ye wadwen kire anase onsusuye asemisaka ho so a fa bia ho na fama ye brepamo no ye beyi ano so de am na afei wapiapia so enu ye share ama foforo nso ensa ka hye so ye wo Facebook YouTube, Instagram, Twitter, and TikTok. Nini nanso Sompa 90.7 FM. Enye na yemfa yenka boy entu yesebo. Oba penny abenaje wa emfinhia do so no odi ya ba mo wo fa no. Na dodo na ne setuto biura. Na nakwabna tete sesema hene ne ba hema na na afia kwa na akosi ankoma kwa sesema nto abosonfo abusu penny wo se kwa ame. Na kira kwan ewon kwa aben abusu penny Kofi Bruce kokompe enowo ewura sameda nso ya frɛ na lokoti opening kwa medua ko Nkoranza fie ne wote Assistant Chief Fire Officer Francis Oseboaten retired woni ewura ahen okekuso ewura takofi ewura kofi usu a wo kira oba penny abna kurubna maame ya poku ya US abrochima mu na wote oba penny amasewa o kira na kwasi konto sesemanto achiame sasema no wo ba penny amatachiwa
maame akosua nyameche oba pani abawa Sara ayene ne se yesa antebo ahe tachima na otie e friend maame Rebecca Mensa yira eso happy akubi wo electro receiver opani ya bese wone maame ase dua ya oton bayire ya fowa ya sewa adukwabna abna kwa kofisa kire a wo nyina wo US abrochimamu adwe chane ne nuanom ya Mensa Brampa a friend of Eric was asima kwambafo woni nuanom adukwabna ne nuanom enuanom ma ne mema ena na akofo Japan wo Nkoranza dontenhene nana amabo ahema ya dontenhema nana ampemsha wo yadu akahema Nkoranza ena wo nyina akira kwan wo yura aru ankomako teacher kwa amene ye de frɛ no wura takwadwo kwasi boaten woni ne nuanom aka akire yura do nyina tonto Unity Forestation and Cashew Buying Center ye wankomako bedi akon ye frɛ no ocheso nyame gas manager sana maame Grace do nyina maame amatewia ataakua wo nyina no wonu ya no mohene tete wo kentampo akosu ajewa adukofi kwamna kodom opani bankum kwaku usu sasema no wote kwaku usu ne nuanom a wonum aka akire ajabu otu ne nuanom sasema na wonum wo sada enafam ene wonum aka te se oba pani antibi ono abo monima kane asambere mu Nkoranza fie adwa brago adwa jewa enkwaben na wonum ewo kwama wurai o kira adwa kwa atma woni Adea Olivia wonum so ewotimiebu antima ata wotachimai sister Moda a friend Lidiem Ela no tie ya abrenchwa Janet ata nana ya sasema no wo oton cigarette wone amanane ekuyada pa ene kwabena do nyina ayene ne se papala zoo ema wonum aka akire no nana comfort bright wono no bra afọ akomfo nyina hene bono east ha Ewura Kofi Asare efre na aseda ben Ewura Danso Abiam Ghana link kwankyerefo Kofi Ampofo Ewura Thomas Aduapia kane NPP bono east kwankyerefo eno no anase titreni akosu ankoma wonni nuanom abana fa bia ne nuanom amantwuwa wonyina wosasema kwaku aje wo Italy kwakufa wone Efia Sara ye wo Kumase amade chiwa wone Efiesta Kumase ena Efia wo kwa mekire o amoma amapoma wone kwa muwusu ayene ne se super wone abusua wonom aka akuya kunadu sister Joyce kwajobafo ayene ne se nana kwajobafo wone ne nuanom Ghana link ena odi ne djuma tema akwasi adu ye frene Ramsey ya hana wonyina nso wonkwaben afi Ibrahim Babangida de kira kwan ewon kran Summit Ghana Police Service enkran no wo kwajo sabe ne nuanom afi kwasi poku magazine wo ye adwuma nana bafunti ye frene Rich P wone abusua santen a wonom aka kwakufoku a ye frene Sabrafo hene wone adwoage maisesema wonom enedi ade opani framo Bretu adeshibusuanom no wo ewokwase wonati kuna keteso wone asen enafe afrafe abusua no aduana adeshibusua wonom wo Nkoranza fie akirikyiri ne abenche nyina se wodehye oba apani abana jewa ani ne setuto biura eda form na nyame de kyenya adekyen fiada enyadia wonom esipe nemom wombeye eyedia katenachi wodne betumpam no nan empemu ewo sasema memeneda enu achi no nondu obakwa akokora no na fe waba beyeye wo acha park ho ede akatenachi otonsa fradofo na ajanfo se yenka won ho edadwo hada busuane behia ewo busuane fie sasema eno wo okirebo abusuane nso se adekyen ya wonom tonsa fro se wonom ena ani enim ne se ya na wodane toye no mfinhie aduni na yede yemfire fufu ene tuntumumra na yen fankai eno yen sanfanhye no eni onyam Empeniso samampa ne to na badin na de ekɔ ne krakiri jadi mpakiri na ne na ho mumpo no ne ntaban butu ne maso sa akokɔ batan ene ye kai no maame Victoria Agyeman wote ase na dodo na afrɛ wo ya na ye maame simpahene simpire ne mumpire no ntwampire ebo paya ye mpam enka wo ma ne wade hibusua sɛ wo pam ma wo tena ase emfinhie dunie na wugya wo ma ne wade hibusua ho na eso a wo batan pay wakoma panti wakidwo eno nti na wo ma ne wade hibusua kɔ so ahyira wudi sɛ gye wo home wo Abraham kukum ene na amansan mumie
nkogya de hyebusue ne wonfire fufuo mfa tuntum si so osana abosome ne de toso aduonu nsia mekire 26 August 2023 ya memene da wo St Barnabas Anglican asafo no animu ho a na woni emfinhie du a wodi gina Adea Akye Maame Victoria Ageman ya na nka dodo na nisa ya na nanom adwumadi asi won sere so ene abusuapani jewo kunto Nkoranza na afosa akodom adweta ya otoso mienu na bikire hene na afia kokura na bikire hima ene na bikire ade hyebusua no nyina opani kofi boy okunani Nkoranza emanom ene Elizabeth Ochirebo USA afai Emmanuel Ochirebo Switzerland Johnson Damoa Switzerland Bebe Ochirebo Ghana George Ochirebo USA Hana Ochirebo USA ene emanka ya wonum diama nananom ene ade hyebusua santie no nyina safra mansa nyina biam se memene da ya 26 August 2023 wodi emfinhia makomakudu Adea Akye Awoba tampa okita no fo acha pimbenkumani fama mansa nyina no mbie Maame Victoria Ageman ya na dodo na enu se ya ana oba tampa wote ase wo kire komfre dom ma won bibidie emfinhia dunia ne maame ukoye na esu nyuma padi wo machi amabia ka wona no na kaso anom nyina enu ti na wade hyebusue se wo hia asida nkuto no de bema otwedi amponyankopon dwumadie bekoso wo St Barnabas Anglican Sunday nanim ho brabo dubako ewa anopa no na kire 11 am na dwumadie na hyase Nkoranza wobuno east memene de ya 26 no to nsafra mansa nyina se mo meka de hyebusue ho ne mom ka se wafade no be tuntum ene fufuo me kire black and white na de chekwase da wako nase asore no de a wahye fufuo nko a enu ti memene da no ye nkaidum adansidie ene